ene ye bronya da ene asantema nyina esiam ewo menhia Africa siam aye be ma yewura Otumfuo'S TUTU otosumienu ye be ma na afisiapa no so amaye afisiapa enti ene ye dakase a wo hwe machi ha unsa ahemfo awasantema mu nyina abodompem a obema yewura afisiapa no so amaye afisiapa I force we are na BAFFOUR AMANKWATIA otosunum na asafo boache aya asafo hene wono na won mo atwache o motefa ko ye akofo ti o motena dia na mu bom we so eye atwema kwa ngoma hene na amponsim kwawo wono so na ono ba ya wo mu nyina bai ifia no mbronya bosum de toso edunu mi chairmansi a o mo de ni die ede ebrofo asachi hene mensa bonsu wono so na itwa no bai na eno so ha asachi hene no Asantehene mensa busu wono eni wono eya ahemfo mu nyina de omo nunyam eba beta Otumfuo'S Otumfuo'S TUTU otosumienu ene bronya 25 eda sene ebe ya eda opimso wono echa no na nanom so eba na wo maba be che na achede ntinya nwanwa se de wuta mpinti enum ene dawuronum nyina aka bomu achese edi ehim ewo menhia anuma enum kro abadem dansu nyina edi ehim so hwe ayeye die ya nam mfonyi so awohwe ya na ese na Bantamahene BAFFOUR AMANKWATIA otosumienu wono so na ayeye die a wode ba ya bronyanye wode bebrop so ede na ase atachi no enyeman de edoso pa yehunu jeni yehunu eduapia yehunu domu ankasa ifira bimu yehunu sibri yehunu pe yehunu kontomre yehunu friend se prekese sa enso na yehunu kwansusu a yehunu ntosi na afeyi aka kontomre hu yewujeni ankasa pa ene yewujeni a no so na haba no eno so bi eka ho yehunu akrantie nom afe odwampo otua dua na afeyi sefufu ankasa enema no de droso pa chese enne na BAFFOUR AMANKWATIA yewo apentu ewa hanom a ni nyina wode bi aba ede ba besom opomso emaremfi sebroni nsa enso eka ho a ya hyehye emarwa ene memmoa ahofefo edi agu kentemu kama ede eba aba kire na yese wode aba bedase a enye asempetro akra edi ka kan opomso trase da bia ha odwampo otua no wono no fita wono mu eyemienu ena chese BAFFOUR AMANKWATIA wode eba na wode abema opomso se wonye na eja wono nso emfansom na hoho se de keka ne ma ne didi so ntosi yewodomu yewosibri ena yewo nyadoanom ene ne keka ho nyina chese enye asempetro ewo ehonom yeguso a chese de ekoso ha ne de yema moni nkata de bebremu Osha banfo OWUSU AMANKWATIA Bantamahene wonna sese waba na waba betia opomso nti ahemfo ene adomodi na chiba ye no no eno mu nyina eka ho a wonmo echia kama ewo opomso sa medie eye nchiamu a ena empanyimfo eninti ene adwetwe wonu so abra krobia ampasachi ayifie kotokohene waje na kwanwa na wonmo bema na afisia
Asante BAFFOUR Bantamahene sel oso adom ebru do ya man afi eso odo fe gufo ba yedi so no adom ebru so no BAFFOUR no adom ya se do man no so do ase obaya aye champi adom ebru adaka bi enu snap pentu sia and jumpa o chegia adoma do di wa ye no do ase no and I do one more day. That's it. I wrote in it. I feel no share. There are some said the money sits here. I don't know what's that one. And one of us or swap. I feel share. And I hear I saw the a year to months. I to so dear for door. I don't know one of them. Oh, your madam. To the dear, I have been so emry. I don't know, bro. I've been there in that. For instance, Nimaku, the journey. So, yeah, my name is Pepe said, or the water. The journey goes not bad. I don't know, bro. The Pepe said, Umri, Nukuma, Adogo the pair. A Japan in Akan Twi Ghallywood. Adam Brew, you have a no before. Or coming in Akan Twi Adam Akan and in our Debasum. Adam Brew. I can't tell the dear children, I don't know. The board, dear Adama, the Odawasum, so the Wasi, Adama, so they know. Now, dear, you are Germano, Adam Brew, themselves full the jam for Churchia, you know. Adama, Lord Mayor, I don't know. The snap, Pentus, the brand depends to Adama. The way you are, no, so now they are jumping on now. I'm also with Papa. I force says, I am for a woman in our sorry down no Musa, any dear blue self fatter, the Makotokohine, the Asante Otumfuo'S to Sansa, 1 month Musu, now and yes, you made ye be Nimuno, Aka, the Tosso, and Minua. Some may know a punto and a Otumfuo'S, what they man and animal at this year and nay an internet to one a bois Emma Mensia, a Mensia, a fiasso, or a condense Asama, Mumina will be a baby Kakra, now or the Ebona Notre Dame. Tis I'm open so, Aman Musu. And say ho and would any H and Marvin fee say open so we ebeye at transit trap to cry a woman champion be no any a duno bakuma. They say the obedience be there. They say a half from fee champion be no any a duno. Nice mean so I'm meeting a cassette and obey aquas day a biddy kind or affinimo and on open so a better say. Dear a transia would be a say as I could see there, daddy. I could see there no dear and no a transia cassia pa. You bit me a cassette as Asantehene and open so. Would you try to talk now? No, I never be dear. Nansono, I finish to say, I know about more than is ya, Emma, one more mubwa, Amanahene, Hini, a bonnet domo, Emma Santamaya, at this year, an intimate to I want a woman, she a moon, Timbo, Bruno, Dino, or Bomoding a cannon sassy, na a jab, a bomb, my dear, Eddie, at the one must say, said the Abibirem, our Yemono, and Saprana. Eja wato kawo monso ensa no mo abo ma no twede kakra no so ye adidi ene onoma eno so etoso nti samre ya wama no musuo ya ye hu se adra aban eso okwabanane na odi animu ye de ka no ho asema che dada se eyitumi pa prapra kwemu ya nwufini anwomone a enya asempetwa edi okwabanane eso no die na ye se opomso ena ekwemu atena wode nani echimu no wama no musuo na afedwumadie no ye toso mi no wako na wakosha ase ene so hwe opomso afade no so a kono yi pa pomso ye kase wo fra kinta na ye se wo fra kinti nya wu kente na eguda mu bia da bi pomso sanse wo mo ye wo eni pa wo no hye da dwene opomso no kwa ne ntoma na obi fra no ti ana enna fom sa
sɛ wobɛhu sɛ ɔpem so ntoma no no ebi fra obi wobɛfra bi ewudin afra bi nom Otumfuo wɔ abɔnten nanso no ɔno no deɛ Otumfuo no obi fra no no ɛnɛ wo deɛ Otumfuo no nso yɛ dantam no ɛso paa ɛbae ɛkyerɛ ɛwɔ hɔ nom waduru baabi a ne nkurɔfoɔ wɔ akyɛ sɛ yɛde nnwom kakra yi no ne naase wɔ hɔ nom mu yɛ ntie nnwom korɔ no kakra Fonti say social na say ebre no awiudu ene nyansapo abropo so asode die yenso yedi besie e ma refi say nyansapo sabi konto osane na madwemba YouTube ho ena di abo obo moda no subscribe ya no like na do wadwen che e de atoho e de amaye e wo ho no ye ma mu nyina mu ene hwe oje ahenewa yo omande se yesa hia bio na nadom fa no ma se hia ni se ehwe dwumadi a ekoso yi a ene ye afofida ye bronyada ye ba besia yewura ye be ma yewura afisiapa no so ama afisiapa so hwe dwaba ye ekoso yi a ente se de dan da bia etie no adofo nyina besia yewura be ma na afisiapa e de akyede e be che yewura na we de ankoye ba ko pe yewura so hwe na dofo ne na somfo a ene ne bom som santema nyina yewran so epa bibi che buamu ade ma arefo ne adofo a eba ye nyina nananom amahene kuma se ahemfo atwa hye nyina ade dawo ase sesia ye hwe edomu a yehu se yewra amane mu so a okofie etumaje ni nyina empompon so ene ade aduroi yedam ase Dentini ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie firi Bantamahene se pin enye nkwande wa na ye sotoro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense Bantamahene the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya